Brɛsosɛm Nwoma a edi kan, ti 25. Nso Dawid ne ɛdɔm so asafohene no yiyii Asaf ne Heman ne Yedutun mma no mu wɔn a wɔnsom mfa nsankutene ne mmɛnta ne nnawuro nhyɛ nkɔm. Na nnipa a na wɔyɔ adwuma no sɛdeɛ wɔn som teɛ no dodoɔ nie: Asaf mma mu, Sakur ne Yosef ne Netania ne Asarela, Asaf mma a wɔhyɛ Asaf aseɛ. Ɔno nso na ɔhyɛ ɔhene nsa ano nkɔm. Yedutun deɛ, Yedutun mma ne Gedalia ne Seri ne Yesaia ne Simei, Hasabia ne Matitia. Baasia no hyɛ wɔn agya Yedutun ase. Ɔno na okura sankutene hyɛ nkɔm de aseda ne ayɛyie ma Awurade. Heman deɛ, Heman mma ne Bukia, Matania, Usiel, Sebuel ne Yerimot, Hanania, Hanani, Eliata, Gidalti ne Romamti-Eser, Yosbekasa, Maloti, Hotir, Mahasiot. Yeinom nyinaa ne ɔhene dehunufoɔ Heman mma sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no bɔ sɛ ɔbɛma no soɔ no. Ɛfiri sɛ, Onyankopɔn maa Heman mmabarima 14 ne mmammaa 3. Yeinom nyinaa hyɛ wɔn agyanom ase Awurade fie dwomtoɔ no mu, kurakura nnawuro ne mmɛnta ne nsankutene som Nyankopɔn fie wɔ ɔhene no asafo ne Yedutun ne Heman ase. Na wɔne wɔn nuanom a wɔakyerɛ wɔn Awurade dwomtoɔ no ano si nhunumufo ara nko 288. Na wɔtwee ɔhwɛ adwuma no so ntonto, akumaa sɛ ɔkɛseɛ, nhunumufoɔ ne osuani, wɔsesɛ pɛ. Na ntonto a edi kan no firi maa Asaf de maa Yosef. Gedalia deɛ tia 2, ɔne ne nuanom ne ne mma yɛ 12. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne Sakur, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nnan no firi maa Yisri, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so num ne Netania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nsia ne Bukia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so nson ne Yesarela, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 8 ne Yesaia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 9 ne Matania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 10 ne Simei, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 11 ne Asarel, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 12 ne Hasabia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 13 ne Subael, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 14 ne Matitia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 15 ne Yeremot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 16 ne Hanania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 17 ne Yosbekasa, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 18 ne Hanani, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 19 ne Maloti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 20 ne Eliata, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 21 ne Hoti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 22 ne Gidalti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 23 ne Mahasiot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 24 ne Romamti-Eser, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12.